no Akosua Bruwa to the kotwa nananom nsie do ebreso yesa busua emma atena konwa wo Dompoase ene nana kitichi apenten ede no tumpem eboam ye nana ekɔ na kura ase yede ne nkatache na kwawie yo eno nti na emma abusua ene atena konwa nyina ede na ase emma mpanifo adehye titire ne ani ntie fira chichiri benche ye eba ede wani onyam beta achiri abusua nsi esie ne kaje ne aseda o eno nti wa hoɔden ade bɛboa ye unim de usika ene mposa butwa akwan baaye abusua ne emma atena konwa se woda se na mmom nam na akwato su konkro bi esebinom fi se wacheche won ho werɛ eno Akosua Bruwa wadi kan aduomo ne wachiri ye mmom emmai se owo to ade a obi antobi ne danse boa odi obi abekɔ kyerɛ se ba ma owo amfana ni ato obefa ni papa ente se de kɔye eno na me ehu sampa ni papa ncha saase so anka no Bruwa ade ankɔtɔ na nanom nse do sɛn eno nti wase wade na ase de ma obi a mo amoba ye beboa ye bia no wantumi ama wafiafie eno nti sa wote nkra ya na ye na ase kofi amoja nsame ba ya abusua emma Dompoase atena konwa na nakitichi apenten ene semensemo epiao ya ene ye don yon asie e brenya no so be bia wo tie bia kai se emre ye din aso no futu ya enti se wo ye nya me duma ye ya na ye ni se baby be ba wo abra bomu me ma abra bomu a ni pa bra kai se na wo tias Mete a center, who you call the second formation center of class of me. Baby, Roman for the formation center or 9 years of 4 seconds of people that are near woman, dear woman, this year, baby, and then you deny your blog, you blog. I done the tear, I done you blog. You did chop wrong. That's how you do. Enche. Nipa will be few class of Gramatias. And you take it easy. Catch the way out. Take it easy, life. And who said the mechanic tree? Catch the way of Brabant for Bokum for the year. Catch them when you This is some 60, 70 years after you are dead. You might not be remembered. And you will be called the forgotten one. The area final. Would you cry? So that would be supposed to be number. Udi ayira udi bre wa bodinya ugo nyira number any de kwa hwewo ni ya besiesi so you begin to go into oblivion. You will be forgotten one day. Take it easy. So na o ko be ya na se wo je ne ye hwehwa yenche wo don na ye asa enti oje na ye hwehwe ye free baby ye ba ye e wa ye pese sign for
Na sɛ yɛbɛtumi akɔ bɛyɛ hɔ a yɛyɛ ka sɛ yɛn nyinaa yɛmto yɛ ho ase. Take it easy and you'll be blessed. Take it easy and you can journey with the Lord. Take it easy and salvation will be yours. May the Yankopon be for you. Say, and I say, you may dear, if I don't know, if we are water, ever and then day. Two for Yankopon, my boy, I won't buy. I am more arm, I say, it's so true for Yankopon, say, oh, we are more. I said, if you are pay, that's a big air park. Yankopon, you be a one fire for us with you. Only Musuoni and free a year, a year, Oma or Dosson, or Emra. Said they are unknown and Bruwa, National, Uncle Papa Sabastia, Emma. Or Tana, and young man, a Busia, any sorry, is so too going and go on said. On my young Ayakan, she has out of the Libby. I ain't been found some pa. A young panel. No so soon as I have friend here, and soon I will be in the Oma, your mom, by ma, and another one, only at us, my soul, and him for day and him. Yet, the Christian and the Bruwa, when I go yet, also in the elbow, said he said, 1 to 2 years. Come on, and a prayer, and then the hope and the tea. The new buy by the home, or your batter, the number side and soon and soon and roll. No to be one for us. Said the yard, but darling, the new buy can go to me over the fire. Your first one, the Jackson, I say, said, when you be every channel.
Yeah, country Akosua, and then Manuha, Ayasida. Now, I see that piece, you know, ever go on forever, and Puma or false Rene assassin. Yeah, it was really ever go on passing Akomina. And we go about Bruwa. Okopo Pagna Bruce. The Tosco, the Kokama, and the Food Minera. Teach you. The Yeron Ocean for. Yes, Papa, Ocean for. My dad, yes, everyone read. My family, the Bible. And the Bible, children, and the world. Yeah, just you. Just say, you need to be, and I continue. And I'm going to share. And you see, in the heart, now, yeah, you can say, a cashier, see, man, you pass it, pass out, and you say, the bar for me, 20,000 Ghana city. Everybody speaks. I saw very cool. I saw many that's what I'm saying. And you saw you have to go on. Okay, on the Saturday, so I read many people. On the Saturday, so I will come over when you're in many single relation are money. So then Akosua Bruwa Ura Sarwodu a year at Chadia Son Elephant. Now a bra is Simu Unyame Watu Sa from the year can say what Tiasi and Nipa number a year any simple. Yes, there's a Brawa Swans. I want you to be in a channel. That you won't account for it. Akosua abofoi ejawoche. The year can say, my year share so nko enkan na wo my year tiase say, owo hoyi of second dispensation. My year tiase say, owo atwede ba my year tiase say, owo odamasan now, so now, so we are sorry, young people. You said they will share you more, son of Honam and Camproye, not a breast, some old G, no matter the year or both for you, not a man. Or the Sabo who sorry, I'm Germany at Chadiano, every month for every. Yenia, your head. I am one of us here. Yes, and Kaboon also. Yes, for a year, teaching over yet an Akosua Bruwa, the New York. The baby will surely assign the baby papa moon, the baby to my counties. The yes, friend said, and my
ne nyɛ abusua yi mu biara kyɛfa da biara wo ne nyame a yɛnyina wade amee ɛti ɛnnɛ yɛde waseda ɛbrɛ wɔ kwan sɔrɔ so sɛ wo sɛ biribiara mu yɛfa sena yɛda waseɛ ne yɛde wase sɛ wode pascal yɛ a kyɛdeɛ so ma abusua wo anane sɛ ɛti ade abɔfra bɛbi asase yi so deɛ yɛka ne sɛ ɛnne pa a wofa bɔfra yi afra wɔho nyinaa ne mmerɛ mu ɛna yɛsrɛ sonsonkronkra yɛ ɔde ahodoɔ ɛma nawofoɔ abusuafoɔ no wɔne ɔne wɔn bɔ fifa sɛ wɔn mɛtete abɔfra yi na ne ni abɛyɛ ɛnnɛ ɔma no dodoɔ no a ɛkae ɔwɔda sɛ wɔabasa wɔ abusuafoɔ nyinaa so yɛsrɛ yɛretwa ahoɔden wɔ mu yɛsrɛ yɛdi ama odidi a ɛnɛ bie yi wɔdi na afei yɛbɛyɛ nsuo ne yɛsan agya wada ɛgu ma na wɔbasa abusuafoɔ nyinaa so hyirahyira wɔn kɔpem sɛ wɔbɛyɛ nhyira paa ɔnyame agya ɔba no ɛno so nhyirankɔn no Happy birthday to you. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. May God bless you now. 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 Wow. Akosua Bruwa to ne kɔtoa nananom nsie do ebre so yɛsɛ abusua emma atena konwa wɔ Dompoase ene nana kitichi apenten ede no tumpem eboam ye nana ekɔ ne kura ase yɛde ne nkatahye na kwawie yo eno nti na emma abusua ene atena konwa nyina ede na ase emma mpanifo adehye titire ne ani ntie fira chichiri bencheye eba de wani onyam beta akiri abusua nsi asie ne kagye aseda o eno nti wa hoɔden ade bɛboa ye unim de usika ene mposa wutwa akwan baaye abusua ne emma atena konwa se woda ase na mmom nam na akwato su konkro bi esebinom fi se wakyekye won ho werɛ eno Akosua Bruwa wadi kan aduomo ne wakiri ye mmom emmai se owo to ade a obi antobi ne danse boa odi obi abekɔ kyerɛ se ba ma owo amfana ni ato obefa ni papa ente se de kɔye eno na me ehu sampa ni papa ncha saase so anka no Bruwa ade ankoto na nanom nse do sɛn eno nti wase wode na ase de ma obi a mo a mo ba ye beboa ye bia no wantumi ama wafiafie eno nti sa wote nkra ya na ye na ase kofi amogya nsame ba ya abusua emma Dompoase atena konwa na nakitichi apenten ene semensemo epiao